Hello guys, you are welcome to MWH 54. Indeed, the Lord is our strength, and we can do all things through Christ who gives us strength. And kind of yɛfrɛ yeah, mi ɔbaa pɛfi a na ɛsoro ɛnen no oh, fɛst time suscribe me comment like share the video to all your loved ones ɛna no, wɔn so nsua sɛ níyɛ bɛyi a wɔn bɛyi yɛ nkran dɔkɔnɔ amoo wɔn abisufoɔ yɛ stɛti na wei ɛyɛ aburo ha ban yɛ yeah, de nkyinii nsuura hɔholo ho ɛna mbɔre na yɛ yɛ no last time no yɛyi mmiɛnsa wɔyɛ dɔkɔnɔ a bibil a wɔde bɛ soso wɔn bɛyi a ɛɛ wɔbɛnky� nte uhuaa sɛ na imitɛtɛ memory no its of the same size nti mayi tiri ɛna medikan aka baako ntia ha no baako a medikan yi a mepɛ sɛ meka no no na mater no gu mesospan no da ada two no nso so no obɛ prepare si hɔ sɛ bɛya wobɛ wiewe na ana nso so ayɛ ready nti meti efi rɔba no mu agum ne nyinaa ayɛ one in one bowl after that no ɛɛ ɛyɛ firi ke to me ɛmu bɛ yɛ dindindin ntino i just add some water to it na ama na yɛ soft ɛha nti this time around no baako na mi de ɛkɔ si gya so na mi de ɛsi gya soa nika no nti kɛ a longer time kora sisi ana ayɛ wɔ key the other tool no nso a mi ti gu rɔba mu no nnipa sɛ ɛyɛ mmerɛ to my specification ɔhɔ oh, sɛdeɛ ɛsi ayɛ no ɛnyɛ pɛkyɛɛ bɛt ɛnyɛ dendenden soso ebi mo hɔ a ɔmo de deɛ w'aka no ɛfra no dendenden saa a bɔ n sɛ ɛnokaa w'oburɛ to make it uniform ɛsɛ w'opɔ sakyɛ bɛt mo di kan de nsuo ɛfra ɛma ne yɛ de stɛksa a yɛ easy to i mean adi to the cooked one ɛnti.

wodɔn nsa mmea toɔ nsa bɛya aduane na dɔkotɔn na wati agun ɛmfa hɔ ɛmpi nti wuhu odi ɛtoɔ ne family then woyikyinkyim ne saa woyikyinkyim ne saa nnɛfoɔ mmofasɛ wuhurihuri ne bi de edi agoro ɔn sise a emu ayɛ den bɛtɛ aduane na efi emu ɛmfa baabi ama you just open up ɛ aburo hono ne kakere then you push it into it that is all so, well, you find a way to cover it wabɔ dɔkono awie ɛnya adwuma ɛyɛ den koraa doo wɔbɛtumi de bɛnku arepresente dɔkono in certain ways but there are two different things bɛnku yɛde bantimɔri ɛtum a lot of times but dɔkono deɛ yɛnfa bantimɔri ɛntum koraa wɔ de nkyini ɛbɛtu ɛɛ deɛ wobɛka no mu anaa wɔka wie na wɔde ɛmono na ɛfira wɔbɛtumi de nkyini atum ɛwɔ famu bɛyɛ nfa bantimɔri ɛntum.

nti mbɛnti ntoma hiti nsuo na mbɛdi gu ohum sebɛyɛ a nko si so nkyɛn bɛ nsuo nko gyina mu na ya mbɛpɛ sɛ dɔkoro no nyakwan egyi egyia ne ho ɛbɛn yɛ mbrenti no ɛyɛ mbɛfa adeɛ a ɛsoa ɛbɛhɛn yihɛn mu ɔho na mbɛdi egum nti wudi ahaban gu aseɛ na wasaade bi so egu so na wɔdi esi gya so ɛnua nono nti wanyina afta wa na wa na gya mbɛkɔ kyɛ kaa ne nwosoro no reyawo eh, eh, na misaade kakra gu ɔmo ho. nti the next hour no eko beesu ne kɛse ayɛ oke nti within those periods na mmienu a ɛka ho no mɛprepareɛ na mɛwɔ sauce kakra tomato sauce kakra a wɔde bɛka ho na fresh nso so mɛgyiname yi so nyinaa mɛtomatos mɛtwitwa ne nyinaa nti wohua awa kenke is almost ready to eat misoro ɔbaatan eya ayo bi especially ẹmọle ne oh. deɛ nwunyakyansi bia sika bi ba wɔn nsamu a ɔkɔ dwoma na wɔatɔ rɔba baako a ɔba gu nsu na wɔahwɛ na wɔayɛ ɛbɛ bo a wɔ paa ɛyɛ nkeno na ayɛ kama ayɛ mmerɛ sɛdeɛ mɛ pɛ no nɔpɛpɛ. misiri ɔ wɔn ani gye video yi ho -huh. a you suscribe maa mi commnte like it. feel free to tell us something about the, our videos nti yɛ pɛpɛ ne yɛ shito no tuna shito no nnua naanị da so yi yusi na gya beefe sauce kakra na yɛ fish sɛ wɔhwɛ a wɔyɛ yi wɔ de sɛ ɛwɔ abusuafoɔ a asomdue ma asomdue bɛba wɔn bɛ ti mɛ di ne breakfast lunch supper wɔn nkasa a wɔwu ɛnumra na ɛwia bi anɔpadeɛ sisi street so ne stations a yɛ kɔtɔ no ɛyɛ di same thing nti wɔsɛ ɛwɔ wɔn kun na wɔyɛ ne ntɛma wɔbɛtumi yɛ diwɛ di akɔɛ adwuma because wɔn a wɔsaye anopa deɛ mme ikunu wɔnidi anopa ɛnna nsọ ɔkɔ adwuma mụ a ɔsoma na ɔkɔtɔnkwa nchɛnkeke na ɔde abere mmeserew adwuma nọ deɛ ɛrediini i m not in any way suggesting sayi ɛmere sịa anopa bii a ɔbɛtumi ama ɔkuna eduani n'enso ɛtọ deɛ bi wɔ hɔ a anọ wabɔ ɔnọdụm diini ɛyane nkuru anọ ɔyɛ adịani ɔmụ afiri ɛnyom kɔhɛ tɔis kɔhɛ tɔis deɛ bi deɛ